Yo sabre yɛkyia nipa bibia na utie yɛn sabre de yɛ kan sɛ Nyankopɔn hyiraw. Yo sɛde mu no enkyɛ sɛde yɛhyɛ mo bɔna yɛde programs ɛbɛto to na kwan so na ɛyɛ motivational message no sa encourage sɛm na futuo na de ade no fiti na ekro ya no ɛbɛhyɛseɛ sa ɛbɛ start anopa 4:30 to 5 na ubenya notification no sa encourage sem sa encourage sem na ye no ma share experience ewa brabom ewa efiem yempra twem ye bibiem ya wareyem sa yera mase sabre ya futi sem amde mo nya ne se afi abato bre hyase fa wo ho adwen enye ntokwasem enyo adwen so bo obi di sika bedaadaaw so ade ase na ne wo mpese wo do kra ba no de kra kwakwa ne watwa wo nkwa na so se ka me nko a enkabato a ye betui enkan mogya bie ne we behwiegu youth no yen ne daachi no enne se ye se ho eya yalefo a MPs ne ministers ne ho anu se ne ba yalefo ho anu se ne ba didem da bida abato no kra ba bido no ma se so manyina afri Ghana so na timayimfo no ye ne ye bre so others okwa sunlight akwa to aba e de ama obi e papa post was ma say kwa kokon ntokwa mo ma yenhwe yi why mo ma yenhwe ho yi obi bo pa enye dwen won kwa ho dwen nchirima ho yada mase no kura Nyankopon anim ne say sa a never see a me to platform isu yi me amani agikeke wonim wo tu ahene si ahene ne wote brawri krawri nwaso asantemanwura kotoko hene asante kotoko kuma pema pembeba Otumfo se tutu ohye akro hey hwe enura na me bisa me ho asembi ese sa wo hwe kwan a anase tumia masa who say power no dey wo hwe tumia no kure Nyankopon anim ne say hwe ekita anase asantefo kura mu a ahemfo yi kura mu a na ye bisa ho say ada kura nti na yemfa Ghana ensha asante hinensa na wo mu oman wo bi beka say edi nti na meka asem we se wo hwe kwan ye nam so a na wo hwe tumi a hwe wonim afa ne yan so ho yan president Ghana president no oda say wonim ade a yesua firi ni ene say omom de mra na kasa but ahemfie de yedi tumi o mo hwe sede Bantema hene baafo owusu amankwa atia a woto so nsia mo hwe kwan a wafa so wabu nkotodwe one na abu nkotodwe ofo mo do na wotumi se tumi wo ho saade a Otumfo o se to the second aye e wo se ahemfo ni nyina mfanye suade asase baako ni aton manipa be yesemiensa nnan no mo bom ho atwede aburo mo ho wie kunkum wo ho sase baako we ba ni sika wo so no waje ni we aba ni sika wo so no waje asase baako pe o enti ba bia ye ton asase ne ma wo no se kwan ho na wunya ya won so mpaso sika ba him no wo so de ba bia mama me ne ye de wakọ ensuo bi ho gata bi ho ye kwakotwa de ama wo because usika na ko wura mpa si e be sande sika na ma wo de oboa ahemfo ne hwe saade we mfa nsua de papa enne ensuo a Otumfo Nyankopon hyira wo
Yonum ensu a ememene nkranfo na de ade nyina yonum ejina ahemfo ne kwan a mo fa so mu twa nsase ne tonton ye no baabi wo sa ne ni kwase esi dan baabi wo sa ni kwase nka yitwa plot baabi wo sa ne ni kwase nka yesi dan si ho ene ne ensuo no yesisi dan na esisi ensuo na ni wo ensuo na ni wo ne baabi e betre trafa nya na esisi no ene se ne ensuo to bi akumase ne nkran na ekunkum nipa no watimi aton asan kwa hwe saa ensuo subin na eye ensuo atete ensuo pa o wo se masan akodaveti ensuo na fa ba bi foforo se de emu ne mo no ensem na emsem ate dada ye de baasi ye bebo Otumfo aba so em se nwan ne kura de nwan no 40 something nwan ne sha ya isa because Bantema hin yobi a Otumfo tunku etu kwan na wo ne hwe nachi enti woni mumra woni mu de wonim na sede no kure Nyankopon kata wam ne se wonum the American se senka be ya anka wonum Ghana de enka yemfa hye Otumfo nsa me na meka kirewo nyame hira wo bibia ahemfuni nyina hwe so mfa yesu de mon share video pa ne enko ahemfuni nyina ho ma me so ati ase ene wo mo tonton sase wo nsuo hu na de ade ne sisi nsuo niwa na yekunkum nipa no da chi ahemfuni wonim bebro anyam be bisamo nyame be bisamo papa nyame be bisamo because one kasa me se ba bia me ton ade e de ama nipa sidan e de asem beba daachi emoja ehwiegu nyina ya hemfu yo ton asase ensuo ho ne aton asase de ama nipa yenim se hakwan ekwan ensuo kwan na ono so ekite skenti odwodwoma na wato wom wo sidan na esi nsuo kwan ya do bibia ase ya damase se unsubscribe ya hwe ne subscribe why subscribe na subscribe nyame nhyira obi bia asabe otie nyame nhyira na wa share e de ama obi nso enche ye de motivational message no ebebro so ne ye kana start ya honache 4:30 to 5 na won saka nyame nhyira e futu sempa mu odu eboa wale eboa adwumaye eboa bibia edamase